With sorrow and care, hearts are lonely and drear. Yes, I live for Jesus is very near. Burdens are lifted at Calvary, Calvary, Calvary. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Pamcho mumaye mompaye. Yenaja osro. Tumi mutumi ura ahine mohene. Onyame a wo osro ni asase. O mada wase ye yiwa ya kamfo. Esanse woni ye di ni ye papa. Na wotwene na ye di ntiti mu free wasori fi ha. Wabɔ ye ho ban yakoni abanyine mu. La sunhie enhire nyine mu. Wodi adom yen wakasa akire yen pi na wotwi mu yakoni abam ye didie ne enum mu wadom nti wabɔ ma ho ban ama homedai akwa apro abetu ye biewu a ye kase asedanka odin da anope ye hyiemu ewo odin mu emfomso enemraton enama ye ne wontem etetie anope ye hye wanim se ye ne bonyefo o se ye ka na ye gyae a wo de beche ye Calvary bra ye de ahyiemu ewo animu yi Yesu hu ye mobɔ na fa ye mfomso nyina kye ye esro bra ye de ahyiemu yi wo ma ewo adesoa ene dadwene bebre ewo ye nso nanso nyame nko a na ye ka kire wo a utumi eye ma ye ti yebutu animu yi esro wadawroma obi a haw wonim ankrankre bia de enti esro na wo hu ye mobɔ na waye bisade nyina ama ye nsene a wopetie anopai ye dane ye mu emabunu nyina ahye wonsa enkora nketo yi nyina ye de wo mu ehye wonsa ebra ye duru mu yi eye brebone nyame wo bohye a wo hye ye se wo behwie wo nhira egu omabunu so na afi ya ye wadwuma no obonsam haye wode eniema bebre esi mofre ye ni so a etwe won firi won chen nanso unyame wo bibia mu a eyeye ti ye frɛ se wadawroma beka ye mei homa ye ye nananom yi beka wo homa ye de wo mo esua
a teacher for a extra or more tea, Wadauroma, who ye na mobo, Nema war more abotre, a faith, my hunim dear and show ma, ne were much me de amaya mebuni, na bram penning food ni hono, or monso etimia so sumi mukusi so beba. Yada was the sober yenesa my ye, and no pay ye jaiwa koa Tuffour ashe was sa. Brason said, O casa fenimu nowadays Emma Umba. Oni asem o nyame na wo asem. Ti se ne wafa na so akasa kire na wotwi mu no. Enenso ma honhon kronkron enhwie mu no so. Na enura safo manyina so. Ensem a ye betie ma ye honam akoma na ye nyina ni asem no se eye wasem na ye mfa mobra papa ewe wie brebo. Eja hestro sane ne bekyerɛkyerɛ yɛn anɔpɛi yɛne hwee ka sɛ wopɛ ɛne wo mɔburo hu na ɛdɔɔso ma yɛn nti bɛfa yɛn nyinaa ɛkra ɛne akoma nyinaa yɛ wɔ dea na bɛkasa kyerɛ yɛn na afei kyerɛ yɛ din wɔ nkwa nwoma no mu o papa na ɛyɛ ho adi a yɛn nyinaa yɛ wɔ dea yɛda wase anɔpɛi otumfo sɛ watie yɛn na abɛyɛ ne saa ma yɛn ewo yen hin ni agye nkwapa Kristo Yesu din mu nti amen. Amen. You drew your tithe and offering no so. Na sade na otwe bia yetie sermon na ye bom paye no. Saa so ena ye kae ho e ka tithe and offering ho asem. Esan se eye ade a ehia se yetimi ekai na yeyi anas yede ma nyame etimi slow se wote ha na bibinti owura free wo tithe and offering anas untua ni yi a anas untua kora nyame asem se tua wo tithe and offering aye command you hear 1 Kings 17:8-16. Onyankopon ekachre Elijah say onko to Zarephath. Na wa command oba kunafo no say on take care of him. Na say wo hwe adoye ne tithe and offering ne de ekoso nyina no a ya na enye se opa na otua na mum eye command what ya say aka amen shinyame no nyam na sede oba kurani no edi nyame asem eye adwuma no ne fie aduane ampa hoda emra ho kiremu to da bi ho no mo a ya na ye hwe ye bills no na ye bi potentinti esi yanim ne senti na ye wia nyankopon
tua tight no kremu na tua ofre no so no kremu na o pocket yi mu de enye dry da woni ofie nyina ebi be ka asafui aka man a wotim ama bi aka Ghana man ama Nyankopɔn so adwuma akɔba bia Nyame abantema befa woni me akɔ heaven obɛne sa ka amen mama yemmɔ mpae pacho bia sorry yemmɔ mpae ye Nyankopɔn yɛda wase eduru saa mmere ya na ye ho prayer dodo sɛ yɛbɛtumi ayi taiti no kremu esan sɛ wahyɛ sɛ sɛ yi a aduane bɛtena asafo fie ha na yesu so ye fie aduane ebetena ho ne ho beto ye na obehira yen yeso se hira yen kakra bia offering yetimi yi baaye hira so mayen pa title so de baaye yesro ya aboye na ma ye adwuma nkoso ya aboye na hira ye ma ya aboye na hira ye busu ya aboye na hira asafui yesro se obi a wantimi yen nokremu fa ne bo na ehye no hunemo bo na kasa kyerɛ no na yɛhyia bi mu a wontimi fa tight mmra no kremu na fa so hwɛ so ɛhyira no yɛde wase ɛwɔ Kristo Yesu din mu nti amen amen.
Happy Sabbath. Today's lesson is lesson 6, the fire that didn't go out. Amen. Our opening prayer will be from Dillis. Dear God, we thank you for this day. We thank you for keeping us alive. We thank you for every good thing you have did to us. And please, don't let anything bad happen to us. And please let us never forget about you and always remember you. And please let us, protect us. In Jesus I pray, amen. Our memory verse. Our memory verse, what is this word? Is take off your sandals, for the place where you are standing is holy ground. Exodus 35. Amen. Amen. Next will be our message. Today's message is we worship God when we are reverent. Amen. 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 Our opening song will be When We Get to Heaven. Amen. It's Aunt Fernita. Today's story is called The Fire That Didn't Go Out. The memory verse is from Exodus chapter 3, verse 5. It says, "Take off your sandals, for the place where you are standing is holy ground." Today's message is we worship God when we are reverent.
Have you ever enjoyed sitting by a campfire or by a burning fireplace at home? If you do not add wood, the fire will go out. In our story today, Moses saw a fire, but it did not burn anything, and it did not go out. It had been 40 years since Moses had run away from Egypt. He now knew that he had been wrong. Killing was not part of God's plan, but God had not left him. He had protected Moses as he traveled over the desert. Moses remembered the first evening in Midian. While he had rested near a well, some shepherdesses came to draw water. They always watered their animals at that well, but some shepherds came and tried to chase the women away. Moses saw what was happening. He protected the women from the shepherds. Then he drew water for the women's sheep. The women took Moses home with them and fed him. Their father Jethro hired Moses to work for him. Later, Moses married Jethro's daughter, Zipporah, one of the shepherdesses. And now he and Zipporah had 2 sons. The Pharaoh Moses had run from was dead, but the Israelites were worse off than ever. The new Pharaoh was more cruel than the old one. How Moses wished he hadn't taken matters into his own hands. He wished that he hadn't killed that Egyptian. If only he had waited for God to show him when to act. His people might have been free by now. God knew that Moses was ready to lead the Israelites. He had learned to be humble. He had learned to wait for God. He had learned patience as he took care of sheep. One day, Moses was caring for his father-in-law's flocks as usual. Suddenly, he saw a bush burning. Moses saw that the bush kept burning, but it didn't burn up. The fire was not going out. He decided to have a closer look. As he stood before the bush, he heard a voice. "Moses, Moses," the voice said. "Here I am," Moses answered. "Do not come any closer. Take off your shoes. You are standing on holy ground," said the voice. "I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and of Jacob." Quickly, Moses took off his sandals and bowed low. The voice continued, "I have seen the trouble of my people, and I want you to go to Pharaoh and tell him to let my people go." "But Lord, who am I to go to Pharaoh?" Moses asked. "I will be with you," God promised. "When you leave Egypt, you will come back to this mountain and worship me." Moses answered, "But what will I tell the Israelites? Who will I say sent me?" God replied, "Tell the Israelites that the God of their fathers sent you. Tell them that I know what is happening. Tell them that I have sent you to rescue them. They will listen to you. I know that the king of the Egyptians will not believe you, but that will give me a great opportunity. I will do many signs so that everyone will know that I am the true God." Moses loved, honored, and respected God. Although he felt unworthy, he would do what God had said. By his deeds, Moses would worship God with true reverence and respect. You too can worship God with reverence and respect. Amen. Our closing prayer will be from Azaria. She's here. Dear God, thank you for this day. Thank you for everything you've done for us. Please, thank you for this lesson today, and protect all of us. Amen.
Amen. Can we all rise? So I'm ready to do your scripture reading. Now, many just said, and the many you choose me say, me making kind. Our scripture reading today will be taken from 2 Chronicles chapter 7, verses 12 to 14. I will read the white context, and the church as a congregation will read the red.
2 Chronicles chapter 7, verses 12 to 14. And it reads, Then the Lord appeared to Solomon by night and said to him, I have heard your prayer and have chosen this place for myself as a house of sacrifice. When I shut up heaven and there is no rain, or command the locusts to devour the land, or send pestilence among my people, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Amen. Amen. And the many aji say me na me yi okasafo a Awurade nan so be kasa kire no akire nyamema. To the bia na de say ubeyi ubi akire na ye ka ne ho asem akire na okoyi na akire. Na nika say nipa na wi na akire wunim no. Nti e ba ne sade na e ma ne ye de pa. Osofo a unyame nam nadom so ebe ka nyamsem akire ne no. Didin ade osofo Francis Tuffour, amen. Ne yere so ade Auntie Doris. Timi se Mama Doris ba kon asori mu ha ba kon so aba be ka ne ho ha Auntie Doris for no yo ba kon so e wo ha yo a oye sofo Tuffour so eyire. Unyame ehira abusuan sofo ne yire omwo emanan na omoma no mienu eyema ena mienu so emema, amen. Nyame ehira wo mu ne baba kon nyame adaroma kakra krasa ne ngumasua mu no sese wo sua medicine e wo Lomalinda University na moka ne se za osofo yi Tuffour waye ahua ngoma bebre na waye sofo e wo Ghana a chese na waye sofo Ghana hona waye communication director Emma your conference back home no buy this university be sua ngoma no o abodin no so mienu ne nsa we communications and we so family life nti o sua de masters no in communications and doctorates in so in family life the also Tuffour say ka say ye ka parent ho asem no bi oyobi a waware wo emanan na wo sua ngoma say family life na odize we say otuefo na mi say na otwi mu nyame na me so ahira na mo ka ne say amen. Also Tuffour sabria ye ka say ono ye media and communications director Emma Ohio conference. Because I will be a conference director and then me say onye ni paketwa. Also onye paketwa sa. Ya me ehira no amma no so I no communications director ma conference no e wo ha. Se okọ internet so a behu Obra TV. A very nice platform wa enya asem ketwa we are seeing nipa eguso no bebre osofo ya na oye na ade ono anu design ye ono anu hye bibia ono anu ye the founder and president of Obra TV. So Obra TV eno na nyame ada wo ma kwesi ada bia the whole world so ye bom paye e wo so ya to din say before his throne every Sunday at 4:00 ni ehia ni abom paye sa kwesi 5 osofo yi na oda ano nti osofo obekasa kire ne no scripture reading on the man ye kenka he no or sound ba kwa ka ho bim the motia mbetum asum no sound ba kwa ka ho bim na nyame ya domo a if scripture reading na ye be sign atodwom ana say hymn of meditation beba na hymn of meditation be wi a fina ne beti osofo Francis Tuffour a oye family life expert oye gospel preacher with many years of experience and intimacy mo bre no so a me ma asum na yentie no anwumre nso ehwa ya doma bo no num ni fa ye be san ne hia Awurade di munti, amen. Can we all rise again, please?
Our second scripture reading will be taken from Luke chapter 15, verses 20. Luke 15:20, and I read, "So he got up and went to his father. But while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his hands around him, and kissed him." Amen.
especially another. Mehwɛ mosom ne ɛkwan a mofa so ɛkeka ɛnɔɔma si anim a mehu yie sɛ organisation kɛseɛ ɛwɔ mosom nhyehyɛeɛ ho. Onyankopɔn twɛ di ampɔn. Wɔnhyira mo. The transition is very perfect. Yɛfiri wei so ne yɛakɔ wei so, yɛfiri wei so ne yɛakɔ wei so. Ɛnwomtofoɔ ahodoɔ yɛm sɛ champions sɛdeɛ da biara meka no ɛwɔ baabi a mowɔ yi. Na yɛn a yɛnim nnwomtoɔ na adeɛ baako a ɛwɔ yɛn ho ne sɛ ɛnwom no a ɛda yɛtumi ho sɛ ɛnwom no ɛɛdɛ. Nyankopɔn wɔnhyira mo ɛkɔ asoronko a mofa so ɛdi dwuma ɛwɔ ɛdwomtoɔ mu. Saa nso na mfa akwanya yi so ɛda ɔsɔfopanin ase, sɔfo Apia Kubi ɛne mpanimfoɔ, asɔre mpanimfoɔ ɛne home and family life ɛwɔ nnawɔtwe ɛne akwanya a me nso manya ɛberɛ a moto mo nsa ɛfrɛ me. Wei yɛ berɛ a ɛtɔ so mmienu nie, na yɛ anigyeɛ ɛne ahohoahoa sɛ me nso manya kyɛfa na afei me ne mo nyinaa ɛresom abɔ mu. Otwe di ampɔn ɔnhyira mo, ɔnka mo ho ɛwɔ deɛ moyɛ nyinaa ɛkɔpem sɛ ɔno ankasa bɛba na waba abɛfa yɛn ɛde akɔ efie a yɛn nyinaa yɛdeda soɔ, efie a yɛn nyinaa yɛretwɛn no. Ɛno nti ebire mu mɛpɛ sɛ yɛbɛbɔ mpa yɛatia yɛn hene ɛne yɛn sɔfopanin Kristo. Ɛyɛ homeda yi wo ma yɛahyia. Sɛ wo ma hyia se a wonyame wo na wotumi yi wo ho adi ɛkasa kyerɛ wo ma. Ɛno nti yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn ma yɛnte wo nsɛm ase, siesie akoma, hyira yɛn ɛwɔ Yesu Kristo wo din kronkron no mu nti. Amen. Ɛnɛ awia yi anaasɛ anɔpa yi yɛdu awia. Deɛ mepɛ sɛ yɛtu yɛn hofoɔ no mato ne din sɛ the father's endless love. Ɛgya no ɛdɔ a ɛnni awieɛ. Ɛgya no ne dɔ a ɛnni awieɛ. Yɛno na mpɛ sɛ berɛ yi mu yɛsusu ho. Ɔdɔ yɛ adeɛ a ɛhia. Ɔdɔ sɛdeɛ yɛhwehwɛ sɛ yɛbɛnya ɔdɔ ɛwɔ fie ɛwɔ yɛn nɔɔma a yɛyɛ nyinaa mu no. Ɛgya ne dɔ a ɛnni awieɛ no, ɛno ɛna mepɛ sɛ yɛtwa yɛn ani na ɛberɛ mu yɛhwɛ adeɛ bi ɛwɔ ɛgya koro a yɛreka ne ho asɛm. Ɛgya a wɔwɔ saa ɔdɔ a ɛnni hwehwɛbea, ɔdɔ a ɛmu dɔ, ɔdɔ a wontumi nkɔka sɛ ɛyɛ ɔdɔ a wɔdɔɔ yɛ afei nko a, na mmom ɔdɔ a ɛgo beyond ɛberɛ a yɛpɛ sɛ yɛmpo yɛsusuo. Ɛwɔ ɛyɛ Spain man mu, ekuro bi wɔ hɔ, ɛyɛ wɔ ahenkuro yɛfrɛ no Madrid. Na berɛ bi akasakasa bi ɛba papa bi ɛne ne ba ntɛm. Ɛberɛ akasakasa no ɛbaeɛ no, ɛmaa ne ba no ɛfiri fie ɛdwane ɛfiri ne papa fie ɛkɔ baabi. Saa abɔfra yi a meka ne ho asɛm ne yɛfrɛ no Paako. Saa Paako yi ɛne ne papa ntɛm teteeɛ no, wɔkɔɔ baabi a ne papa no hwehwɛ no koraa nyɛ adeɛ sɛ obɛhu no. Ɛyɛ ne papa no awerɛho na wɔhwɛ sɛ ada no a anwummerɛ abɔfra Paako ɛbɛsa aba fie bio. Paako ama. Adeɛ kyeeɛ no Paako wama. Ɛdi na awɔtweɛ no Paako ama. Na awɔtwe aduru bosome mu, na afei bosome aduru mfie mu. Wɔhwehwɛ de baabi a onya no. Deɛ wɔyɛ nyinaa ne sɛ wɔfaa Paako ne mfonini ɛna ɔdi kuraeɛ, ɛfiri sɛ na ne wɔdɔ ne dɔba no na wɔhwɛ sɛ deɛ asie biara no wɔgye mu na afei na ka ne ba no aba ne nkyɛn. Nanso ɔto n'ani a na ɔnhunu Paako. Wɔfaa mfonini no wɔkɔ kuro wei so a na wɔde akyerɛ wɔhunu saa abantie yɛfrɛ ne Paako, me ba no wuni no, ɔsemini no na wɔkɔ wei nkyɛn. Wɔayɛ saa nanso na wɔnhunu Paako. Na ɛyɛ awerɛhosɛm ɛma papa no, ɛfiri sɛ na wɔwɔ dɔ kɛseɛ ɛde ma ne ba a yɛfrɛ ne Paako no. Ɛno nti out of desperation wɔnhu neɛ ɛwɔ sɛ wɔyɛ bie mu no, deɛ wɔyɛɛ n'adwene sɛ wɔbɛyɛ nyinaa ne sɛ wɔbɛkɔ newspaper bi office na afei wɔaputu advert na wɔde nkratoɔ ɛne dawubɔ ahwehwɛ ne bɛyi. Na ɛyɛ nsɛm a wɔde too gowa krataa no anim no anaasɛ nkratoɔ no, asɛm a wɔkyerɛ no mu nie, wɔse Dear Paako, meet me in front of this newspaper office at noon on Saturday. Medɔfo pa Paako, medɔba Paako, mesrɛ bɔ mmɔden a sɛ wohu saa nkratoɔ yi a bɔ mmɔden sɛ memene da a ɛreba yi wobɛhyia me saa newspaper yi office ɛbɔ 12 o'clock a bɔ mmɔden a sɛ wobɛhyia me. Wɔtoaa so ɛkaa sɛ all is forgiven. Mede wo bɔne a wayɛ nyinaa akyɛw. I love you, medɔ wo. Ɛna wɔde ne nsa hyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ wo papa ɛna ɔyɛ ne saa. Papa no ɛde saa adeɛ kɔɔ
ko wakrata mu no na wo anidaso se ebre bi beba ama wo hu ni ba no enu ti ebra wo de ko wakrata mu no ahya se ye countdown aka na sei aka na nsia aka na num aka na nan aka na nansa wo ye ne saa kopem se edu 24 hours na ni agye woni mu wo hu kwai a obefa so na ko wo de ahya de ba ye friend paako no nyame adom ebre ne so Saturday no ebaaye na about 12 o'clock wo tunani na ko ahwe se de ba no ewo ho na de ekosie nyina ne se ebre ne so ye no enipa maako 800 pakofo a wo baaye no wo ye 800 kire se ejanum a wo ne wo ma entamu atie a wo hwehwe boni fafire a wo hwehwe wodo a wo hwehwe enkabomu a wo hwehwe se wo besa ba fie no se na nye paako baako pe ne yo pakos 800 a wo no papa aku wo no papa entamu atie na afi wo adwane na afi wo afiri efie wei kire se efie bebre na atoto apansam efie bebre ene ye broken homes efie bebre ene antokwa enso akomu enti na nya paako ene ne papa baako no kwa ne ye pakos a wo so wo hwehwe wodo minimi ye se ewiase afada nyina no ye woni pa bebre a wo so hwehwe saa wodo wo hwehwe saa enkabomu wo hwehwe se wo besai aba wo chibiem America ha se ye wo fra bebre a wo efri efie ko eye adwumako bi a ye friend say National Clearing House on Homeless Youth and Families eye asoya wo de do ya ne se emofra ene emusua wo ni ba bi tie no wo ene hwe so na wo hwehwe mu a wo maye ene se wo say America has was almost 7% of youth anase ye kabomu a ye ka mabunu ni nyina bomu a ebe 1.5 million emofra anase emabunu a wo dwane free efie wo maamenom ene wo papanom efie komontene ekotena so no wo be say 1.5 million which is about 7% of the youth ye won wa hase we kire se wo how e wo fie amane e wo fie na mofra no a wo ta dwane free fie no de be ma no adwane free fie eno ma eka ho bie no eye se ebra entokwa aba efie ebra abusua no apo wo mo ebra abusua enye asade emfa ma wo mo no enti abofra no hwehwe se obenya baabi a obetumi akọ na wanya bibia ebetumi aboa no ebetumi ekosa akwa no so na ye National Sexual Violence and Resource Center wo so ede tudwa se abofra bia obepie afri fie no wadwane afri ne maame ene ne papa ho na wakotena abontene no wo se sa abofra no within 48 hours no pay bebre no sa abofra no within 48 no ye fa wo ma 1 in 3 no emu baako ye daada wo mo ede wo mo ko adwamamo adwumam eye ba sibra anase prostitution sa abofra no etimi kom youth.gov eye abaya so ya hodo a wo mo hwe emaburu nsem so no wo se sa abofra wo mo dwane free fie no dodo no anso etimi de wo mo kwose enubone enum ebinum koye kra bone ebinum ejai school ebinom etimi konya enamu nhyiamudie yare eye sexually transmitted diseases ahodo ebinom nso nya eye apomodene adwene fam nso so enyare ahodo pii we kire se sabofra free fie a ede ohaw ena eba abofra free fie no dwane a ede ensunsuanso a emo abofra no ena eba eno ntina wo hwe Greyhound ye company kase wa America ha eba ba se adwuma a coaches ahodo a yede fa nipa ma omutu kwa akom ya ahodo no a company bien ho a ete se eye Greyhound and Ukraine omo about 1700 buses anase coaches ebinu ko even Mexico ene eye America nkuro ya yewoyi ene Canada nyina na omo ne eye asoye bia from National Runaway Safe Land eye organization a emofra omo dwane bia free fie no omo timi to tickets ahodo no omo tse ye besa abofra bia wo pesa ono maame a anase papa udwane free fie no pesa osa ba watie no ye ma ticket na ba bia wo bia no wasa ba fie we kire se America high we no ekure ewo mu no emofra pii ene dwane free fie emofra pii ene free wa awofo nsase sebe ya wobekọ na wakobo wo mbra sede wo ankasa wo mope enye asumdue so no wokọ enye nsira kwan so no wokọ na emom etumi ye ntokwa etumi ye abufuo etumi ye akra wogiri se enhyeso mpo wo fie dodo eno nti obese ono akasa enya no fa ahudie ene
yɛtwa yɛni na afei yɛahwɛ Luka asɛmpa no etidunum Luke chapter 15 no Bible chapter very interesting. They are very interesting. It's a fresh Bible chapter. He said, "I no, Ubaka say Jesus Christ, a lost and found series, and an all presented. Obubu be, wakasa be buomu, wakaka stories. Na stories no, ujemwa, bakwa Jesus Christ di kaka wasemono. Waka the lost sheep. Abua weye ujai na fe waira. Nani ura eja bi okronkron ho na afi wa kwahwehwe no na wonya no wie a wode anigye mpo aginani wone na dofo no wasa toa so eka kapra bi a eyira lost coin na wo free lost coin na yeska asem no a na wasa ba beka oba bi a ono nso woyira enti series a etoto aso sa na ebesie na yehwe ansem a efa sa kenka so bi ho a Luke chapter 15 yehya simple e free 11 no anchichemu no asɛm a ɛwɔ hɔ no yehunu abantie bi a wɔno nso odwane ye na afei wo free efie sɛdeɛ yɛka ho asɛm sɛdeɛ paako wo free fie no Bible kyerɛ mu ma yehu sɛ wɔse na Yesu san bu wɔn bɛ na wɔka sɛ Yesu san bu wɔn ba ɛkyerɛ sɛ previously no Yesu adi ka yɛ dɛ wabubu bɛ Yesu adi ka aka ɛnsɛ bi enti continuation of the Yesu wadi ka aka na ade Yesu ka ne sɛ ɔbɛɛba bi wɔ hɔ a na ɔwɔ ɛmabarima baanu bɛɛba bi tena ase na ɔwɔ ma a wɔyɛ baanu tu wɔse wɔn mu akuma no wɔka kyerɛ n'agya sɛ m'agya fa me kyɛfa a mewɔ ɛwɔ w'agyapadeɛ mu no ɛma me na ɔbɛɛma no ɛkyɛ n'agyapadeɛ mu na ɔde maa no ne kyɛfa no ɛma no wei ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ wo ne abɔfra teɛ na afei wowɔ nkwa mu na wonyɛ nwuyɛ na yɛnyina anim sɛ agyapadeɛ yɛ adeɛ a yɛde ma obi ɛberɛ a nipa korɔ no a wɔde ma wɔ no wafiri hɔ no mu na afei woka kyerɛ sɛ wo wei na ade bɛma meɛ no bɔ mmɔden na afei fa ma me saa bere na ne papa no ɛyɛ obi a Bible kyerɛ yɛn sɛ wɔde maa no na wɔyɛ sɛdeɛ ne ba no ebisaeɛ no wei ɛyɛ awerɛhosɛm na mekae the commentary about obi a yɛfrɛ no Danny Swaniper asɛm a wɔka fa the choice abɔfra ketewa yi yɛyɛɛ no ho na asɛm a na wɔka nyinaa ne sɛ wɔse saa abɔfra yi a wɔdwane efiri efie na ɔkɔɔyɛ no wɔse he has reached the age where he thinks he knows more than his father does wɔse na waduru mfie bi a n'adwene nyinaa mu no na wɔgyere sɛ wɔnim mpo ɛsene ne papa saa na wɔyɛ saa na mabunu no pii wɔn yɛ eduru bere bi a wɔba n'adwene yɛ ne sɛ wɔnim nyansa mpo sene ho n'adwene yɛ ne sɛ wɔnim deɛ sene ho n'adwene yɛ ne sɛ ade a wɔyɛ no it doesn't make sense na wɔbɛtumi ayɛ no better than even you saa na nkura no bi adwene teɛ wɔse he is tired of the restraints of home. Abɔfra no n'adwene yɛ ne sɛ efie nhyɛsoa ahodoɔ a ɛwɔ soɔ no afei de wabrɛ ho koraa. He is weary of his father's watchfulness. Da bia meyɛ biribi a na papa ɛhwɛ me. Me phone koraa na mafa na papa pɛ sɛ ohunu. Me parent pɛ sɛ ɔyɛ sei. Me kɔ school a na wɔka sei. All these advices no, he was so tired about that. Wɔgyiri sɛ wabrɛ wɔnhia saa nɔɔma no. He wants freedom. Wɔhwɛ fa awudi a wɔno ankasa ebenya. He wants fun. Opebebia, obetumi akɔ. Na afei wanya anigyedeɛ. He has heard about the pleasures of the far away country. Na wate ɛyɛ ekuro bi a ɛwɔ akyirikyiri a wogyiri sɛ hɔ deɛ wɔkɔ a anigyeɛ ɛnɔɔma ɛbɛboa no ama wakɔ so no ɛwɔ hɔ. Ɛnti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ so. Ɛno nti ne pɛ a ɛwɔ ne mu no ɛkɔ so ara ɛyɛ den. Wɔse he demands a division of property sɛdeɛ ɛkyerɛ mu no wɔka sɛ n'agyapadeɛ no n'agya wɔmfama no na ka deɛ anim ne sɛ according to nipa a na wɔka saa asɛm yi no wɔse ɛyɛ Jewish ɛyɛ society anaasɛ wɔn culture no mu no agyapadeɛ bi a agya ɛwɔ anaasɛ abusua wɔ a wɔde ma ɛba no yɛ a ne yɛkyɛ mu mmiɛnsa na wokyɛ mu mmiɛnsa a ɛyɛ 2/3 no ɛkɔma ɛyɛ ɔba a odi ka ɛyɛ firstborn no na saa na teɛ ɛwɔ abusua hyehyɛ mu nanso saa abɔfra wei deɛ wɔyɛ n'adwene sɛ ne kyɛfa bi a ɔwɔ no yɛmfama no wɔmpɛ sɛ ɔne ne papa ɛbɛtena biem ɛno nti na n'akoma ayɛ adeɛ nyinaa a wɔyɛ nyinaa ne sɛ akɔ akɔdi ekuro a ɛyɛ akyirikyiri kuro no mu no ɛhɔ na n'adwene nyinaa no ɛwɔ ɛkɔpem sɛ namnamɔ no otutu mmirika na ɔde kɔɛ wei ma meka ɛbrɛ a na mesua adeɛ wɔ advertising ɛyɛ nkratoɔ ho adeɛ
na yɛwɔ ɛyɛ concept bi marketing for nim saa deɛ ne yɛfrɛ no AIDA no nyinaa ɛkyerɛ yɛn sɛ wɔn yɛ advert no ansa na wobɛtɔ saa deɛ anaasɛ deɛ ɛyɛ service or anaasɛ product no wɔn ɛbɔ ho dawuro no wɔpɛ sɛ wɔgrab attention wɔyɛ adeɛ bi ɛma w'ani bɛku adeɛ no a wɔretɔn no ho ɛno yɛ attention na wɔdevelop interest w'ani bɛba abɛgye ho w'ani si so wie na afei w'ani aba abɛgye saa adeɛ no ho a yɛ interest na afei no wɔn yɛ ɛnɔɔma a ɛbɛdevelop with desire yɛno nso so ɛwɔ hɔ nom yɛno ma okɔn bɛdɔ saa adeɛ wɔ deɛ ɛbɛyɛ dɛ paa saa adeɛ wɔ deɛ mti sɛ ne yɛ ɛbɛboa paa ɛkɔpem sɛ wobɛti action no the last point a ɛyɛ advertisers no wɔn rehwɛ sɛ wobɛmeki that action no sɛ wobɛtɔ sɛ wobɛsign up saa na bɔnsam teɛ ɛwɔ edi trom hɔ no Bible ma yɛhu yie sɛ wɔsɛ na ɔbaa no hu sɛ edua no akɔ no na ɛsɔ ani na afei wodi a wɔhu sɛ bɛboa no hu no ɛnɔɔma ɛwɔ ho nyinaa no wɔte bi di ɛgrabo na attention bɔnsam ɛma ekuro no a ɛwɔ akyirikyiri no ɛyɛ ne fɛ bɔnsam ɛma ekuro a ɛwɔ hɔ ɛne fa ahodi a wɔsusu sɛ wɔkɔ a ne nsa bɛka no ɛma ne yɛ n'akɔnɔ na ɛma wɔteki action nti wɔgya deɛ ɔwɔ nyinaa hɔ na afei wɔkɔɔyɛ ɛkɔkɔdii saa ɛnɔɔma a ɛwɔ kuro no mu hɔ no akyi n'aka verse na ɛyɛ 13 no a ɛyɛ asɛm a ɛwɔ hɔ nyinaa ne sɛ Bible ɛma yɛhu sɛ wɔkɔɔyɛ no ɛnɔɔma a na wɔwɔ no wɔkɔsɛɛ no ɛyɛ verse 13 no wɔsɛ wɔfa deɛ ɔwɔ nyinaa now he squandered his wealth in a wild living wɔkae ɛyɛ new international version no a saa na ɔkyerɛ wɔsɛ wild living no ɛkyerɛ sɛ wɔkɔbɔɔ akɔhwibra wɔbra ɔpɛ biara wɔbɔɔyɛ na afei no wɔhweree ahode a na wɔwɔ a wɔde kɔ no wɔkɔ no na wɔyɛ very rich because deɛ ne papa de maa no nyinaa no Bible kyerɛ sɛ ɔfaa ne nyinaa ɛna afei wɔde kɔɔyɛ nanso wɔkɔɔyɛ no wɔkɔsɛe ɛnɔɔma a wɔwɔ ne nyinaa na mekae the commentary of this by Ellen G. White na asɛm a ɔkaa no hɔ nie wɔse the precious years of life the strength of intellect the bright visions of youth the spiritual aspiration all consumed in the fire of lust abrɛhosɛm ne sɛ wohwɛ mu a ɛyɛ ne mmabunu mfie berɛ mu a ɛsɔ ani ankasa ne berɛ a ɛyɛ very prominent no saa berɛ no ɛne ahoɔden a ɛwɔ n'adwene mu saa berɛ ɛne adayɛso akɛse a na wɔwɔ ɛne anisoadeɛ hunu a na wɔwɔ ne nyinaa no wɔma akɔnnɔ gya na ɛɛdɛre wɔ ne mu no ɛhye saa nɔɔma no ase potoo na ɛberɛ a wɔkɔɛ no verse 14 no Bible kyerɛ yɛn sɛ there was a famine in his distant country no wɔman a wɔkɔɔ mu no wɔse ne ho kyere no ɛwɔ hɔ ɛfiri sɛ ɛkɔm ɛbaa saa asase no so ɛkɔm ɛbaa saa asase no so ɛno nti wɔyɛ n'adwene sɛ wɔde ne ho bɛkɔ akɔdɔm ekurom hɔ ni the citizen of that country obi a ofiri ekurom hɔ na afei wapɛ biribi akɔyɛ na deɛ ɛwɔ mu hɔ ne sɛ ɔmaa papa no ɛhae no papa no ɛfa no sɛ ɔpaani wɔhae no sɛ ɔmɛhwɛ n'adwuma so adwuma no ɛnyɛ adwuma a ebi a yɛmu bi anaasɛ wo a wokɔ asɔre w'ani bɛgye saa adwuma no ho sɛ wokɔhwɛ mprɛko soɔ yɛno ɛne adwuma a ɔkɔkɔyɛeɛ he was so hungry sɛ na mpo mprɛko no wɔpɛ sɛ kɔ ne ɔmo kɔ dining na afei wɔne ɔmo ɛdidie na ɛkɔm ɛɛku no na ne ho ɛɛkyere no nanso so mprɛko aduane mpo no wɔanya na wɔadi nanso ne ɔwɔ fie a asomdwie wɔ mu na ɔwɔ fie a na aduane wɔ mu na ɔwɔ fie a wɔnya baabi da na ɔwɔ fie a ɛgya bi wɔ mu wɔgyaa ne nyinaa ɛde to hɔ ɛno nti yɛ a metaa ka sɛ when God hires you he helps you Onyankopɔn sɛ wɔbɔ wo paa wɔdom wo Onyankopɔn wɔbɔ wo paa wɔboa wo when Satan hires you he hurts you wɔbɔnsam wɔbɔ wo paa wɔhaw wɔpira wo wɔdi wo nya wɔkum wɔsɛe wo ɛno nti Bible mpo a meyɛhu sɛ wɔsɛefoɔ no wɔma sɛ wɔbɛyɛ ade pa bi a ɔba na wɔbɛkum na afei wasɛe na yɛagye nkwa no deɛ wɔbaeɛ sɛ yɛbɛnya nkwa na yɛnya no nkwa a ɛboro soɔ yɛbɛnya asomdwie na yɛnya ama no aboro soɔ ɛno nti sɛdeɛ bɔnsam siteɛ no wɔdɛɛdɛɛ na wɔdɛɛdɛɛ wo wie a deɛ ɔma ne huu sɛ ɛyɛ anigyeɛ deɛ ɔma wo huu sɛ ɛyɛ asomdwie deɛ ɔma wo huu sɛ ɛyɛ bambɔ deɛ ɔma wo huu sɛ ɛyɛ fa ahodeɛ no saa na ɔma no nyinaa no ɛyɛ like a vapor ayɛ sɛ tutuo hunu bi a ɛnkyɛ biara no na afei ɛtwa mu ɛno bi ɛna ɛto abɔfra no na
woka Bible no a baabi a ɛyɛ me dɛ baako paa no ɛyɛ verse 17. Verse 17 no was when he came to his senses. Ɛberɛ a n'ani ɛbaa ne ho soɔ no, ɛberɛ a n'ani ɛbaa ne ho soɔ no, wɔka asɛm bi, asɛm a wɔka yɛ nyinaa sɛ, how many of my father's hired servants have food to spare? Ɛpaafo ahen ɛna m'agya ɛnie, a saafoɔ nyinaa me papa wahae wɔn mo, na afei wɔtua wɔn ka, na wɔn wɔn aduane no, saafoɔ no po ɛtumi didi ɛma bi ka. Asɛm a wɔka yɛ no no, nipa dodoɔ sɛn ɛde bɛtumi ayɛ bɔne ama wɔn ani aba wɔn ho soɔ. Na ɔno ne deɛ n'ani baa ne ho so. Ellen White sɛ n'ani baa ne ho soɔ no, ɛkyerɛ sɛ na ɔbɔnsam ɛde no ato kɔnduam, na ɔbɔnsam ɛde mpokyire, he was chained, and that chain no ɛbrekiiɛ. Wonyame boa wo na sɛ woyɛ bɔne na w'ani ɛba wo ho so a, that is the time for you to stop. That is the time for you to take a decision. That is the time for you to come to God. That is the time for you to make a decision to do a right thing. And it will decide, say, obey baby, nani ban hoso. Nanso, a drew brabia, I rehearse some say, Yenia by a hosono, now upon some was I Maya Foko, so I was Adianoso. When you bow Hosua, I was so coachi. When you bow Hosua, I was so chon free boneo. When you bow Hosua, I was so kai, a guru babia, or she asiano. Now, what I said, a dear bay, and I may, Nani Ebahan Hoso. Minianum, a common Edwa, ya. Ɛkɔmɔ de wa ɛha adwene Ellen White sɛ wɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛsa akɔ n'akyi no Bible po ɛkyerɛ mu ɛma yɛhu 18 verse 18 no wɔka sɛ mesi so na mafei no makɔ m'agya nkyɛn na mekɔ a asɛm a medi ka aka kyerɛ ne sɛ Father, I have sinned against heaven and against you. Mayɛ bɔne ɛtia wo ɛne wɔ soro. Nnipa dodoɔ sɛn ɛna anim sɛ wɔyɛ bɔne a wɔyɛ de tia Nyame na ɔsa yɛ de tia nipa. Wɔyɛ de tia nipa na mpo bɔne a wɔde tia nipa no ɛsɛ tia Nyankopɔn. Ɛno bi ɛna abanteɛ frɛ no Joseph otumi kaeɛ. Ɛberɛ a n'adan mu no na Potiphar yere no ɛdaadaa no no. Wɔsɛ adɛn nti ɛna wɔsɛ meyɛ amumuyɛ wei ɛde tia me wura. Wɔnyɛ me bɔne bia nam saa de tia Nyankopɔn. Ohun saa deɛ no. Enti aha no yɛhu sɛ wɔ Nyankopɔn ho kronkron ɛne kasakyerɛ ɛwɔ ne mu no na ɛyɛ adwuma. Ɛno nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ. Enti Ellen White asɛm a wɔkaa ne sɛ wɔsɛ trembling with weakness and faith from hunger. Wɔsɛ na ne ho ɛwo so na wayɛ mmerɛ na wɔyɛ obi a wayɛ n'adwene sɛ obɛsi so. Na ɛberɛ a wɔkɔ nyinaa mpo no na wɔnni adeɛ a obɛtumi ɛde akɔba ɛyɛ rags ntade a ateteɛ ɛne ɛnɔɔma a ɛwɔ ne ho a ateteɛ no na ayɛ awerɛhoɔ. But his misery has conquered pride. Na deɛ anigyeɛ ne sɛ ne haw ɛne n'amanneɛ no mu no na ɛdi nkonim ɛwɔ n'ahantan a ɛde no kɔpie saa kuro no so. N'ahantan a ɛde no kɔɔeɛ no ɛno nti ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔbɛkɔ. Me nuanom, ɛkɔm de wo a ɛɛya. Ɛkɔm de wo kyɛ a wobɛhu sɛ ne w'ani ɛkeka kɔm. Ɛkɔm de wo kyɛ a wohunu sɛ wɔn mfono mpo na ɛretwe. Ɛkɔm de wo a wohunu sɛ wo yam na amoa ɛkɔ mu. Na inside n'ankasa no yɛwɔ biribi a ɛfrɛ no rambling and growling. Wo yam no tumi bobɔ mu na ɛsamforo na ɛyɛ wo ya. Ɛkyerɛ sɛ ɛkɔm ɛde wo. Ɛkɔm de wo a wontumi concentrate woyɛ adwuma anaasɛ wosua adeɛ anaa wokae adeɛ a. Ɛkɔm de wo a ɛma wo ho atumi ɛpopo. Ɛkɔm de wo a ɛma w'akoma atumi ɛbɔ pɛrepɛre. Ɛkɔm de wo a ɛtumi ɛma w'ani so ɛbiriw. Ɛkɔm de wo a ɛma wontumi nyɛ ɛnɔɔma ahodoɔ a ɛwɔ sɛ woyɛ. Na wɔn a wɔayɛ hwehwɛmu akɔ anim kyerɛ sɛ ɛkɔm de wo kora ɛma wotumi develop ɛyɛ cold feet na wobɛhu sɛ wɔnan po asisi fam no afei deɛ ayɛ nwunwunwunu na ɛkɔ akyire na wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Saa tebea yi abante a wɔyɛ n'adwene sɛ mprɛkɔ aduane mpo no ɔbɛpɛ deɛ no ɔbɛpɛ. Ɛno nti wɔdecide sɛ ɔbɛyɛ n'adwene na afei wasa akɔ n'akyi ɛfiri sɛ tebea na ɔwɔ mu no na ɛnyɛ. Na Bible ɛma yɛhu yɛ ɛno ɛne yɛ key text no ɛwɔ ɛyɛ Luke chapter 15 verse 20 no wɔse osii mu sɛ ɔsan aba n'agya nkyɛn. Osii mu sɛ ɔsan aba n'agya nkyɛn. Na ɔnam kwan so akyirikyiri ɛba no n'agya no ehu no. Wɔnam akyirikyiri a wɔba no n'agya no ehu no. Enti wɔde ayamhyehyeɛ ɛyɛ ntɛm etu mmirika ɛyɛ dɛ ɛkɔhyia no na ɔba mu no ɛyɛ n'atu. Hallelujah. Wei ɛkyerɛ the love a na agya no wɔdɔ a na ɛyɛ soronko, wɔdɔ a na emu oduro, wɔdɔ a na n'ani da kwan sɛ daakye bi
ne ba no ɛbɛsa aba biem wɔdɔ a na wɔhwɛ sɛ wɔbɛbɔ mmɔden na wasa de ne ba no aba biem yɛ no ɛne wɔdɔ a na ɛyɛ saa deep love a yɛreka ho asɛm no wei ɛyɛ agya ne dɔ a wanka sɛ me ba no gye m'agyapadeɛ ɛberɛ a mete aseɛ me ba no dwane firi fie ɛwɔ me som ase me ba no kɔɔyɛ wɔamfa anidie ama me ɛnyɛ saa ho asɛm na mmom wɔgye ne ba no awa atu na wɔsae ɛde ne ba no ɛbaa fie wei ɛyɛ anigyesɛm wei ɛyɛ nkuranhyɛnsɛm ɛberɛ a ne ba no wɔba ne manifesto ɛna wɔn deɛ wɔrekae ne proposal wɔde bɛto n'agya anim ɛna wɔrekae no wɔkae a wɔse ɔka kyerɛ n'agya sɛ ne papa no ɛsa aka sɛ momfa ntaadeɛ wei ɛnyɛ dɛn ɛnhyɛ no ɛberɛ a ɔno kaa sɛ agya mayɛ ɔbɔne mayɛ sei no ne papa kaa sɛ ɔka kyerɛ n'asomfo no sɛ monyiyi ne ntaareɛ no momfa ntaare pa the best momfa mpaboa ɛnyɛ dɛn ɛnhyɛ no na deɛ wɔ mu bie mu ne sɛ wɔkaa sɛ wɔn nkum the fattened calf wɔn nkum ɛyɛ nantwie ba a wɔadɔreɛ no ɛno kɔ asɛm yɛ yɛka the fattened calf a anaasɛ nantwie a ɛyɛ ne ba a wɔadɔre a ɛnyɛ the ordinary kind of nantwie ne yɛka ho asɛm ɛyɛ nantwie soronko a wɔn wɔ hɔ saa berɛ no wɔn yɛ mo a wɔn ɛhyɛ dɛ de baako si hɔ na baako na wɔn de no ɛsi hɔ no wɔn ma no aduane soronko ɛmo aka no nyinaa wɔsi ɛde wɔn kɔ akyiri ne akɔpɛ aduane mpo wɔ serɛ so a saa particular calf a yɛfrɛ no de fattened calf no yɛma no aduane special sɛ bɛyɛ a wɔbɛtumi anyini kɔ asoronko so na sɛ wɔn yɛ special occasion a wɔn akum saa aboa no saa aboa yi a wɔyɛ special no ɛna ne papa no ɛka kyerɛ n'asomfo no sɛ wɔn nkum saa aboa no wɔyɛ baako wɔkae a there is a definite article wɔsi the fattened calf ɛno kyerɛ sɛ wɔn yɛ mmienu a wɔn kasa ɛkyerɛ sɛ baako no a wɔwɔ hɔ no saa aboa no ɛna wɔn nku no ɛfiri sɛ me ba yi wɔwuyɛ na afei wɔnya nkwa me ba yi wɔyeraayɛ na afei yɛhu no nti ne papa no na ɔhyɛw ɔdɔ a ɛsom bo ɔdɔ a ɛmo ɛni hwehwɛbea agyidifoɔ yɛwɔ parenting principles anaasɛ adesuadeɛ a yɛbɛtumi afa afiri saa papa yi ɛne the prodigal son anaasɛ ɔba de sɛ fɔ ɔba a wɔyɛ ɔyera ba yi adesua a yɛbɛtumi afa afiri mu no baako yɛ unconditional love a ɛfiri agya no hɔ ne papa no ɛberɛ abɔfra no ba no wɔamfa n'ani ansi nea ɛsi yɛ so wɔammu no atɛn koraa ɛmfa ho ne deɛ ne ba no ɛyɛyɛ deɛ ne ɔhwɛ nyinaa ne sɛ ne ba no ɛbɛsa aba as a parent yɛnɔ yɛ ba because yɛ ma ɛyɛ adeɛ wɔ school mu as a parent yɛnɔ yɛ ba sɛ because yɛ ba no ɛyɛ wɔwɔ apɔmɔden yɛnɔ yɛ ba no because wɔwɔ special talent yɛnɔ yɛ ba no because wɔyɛ nneɛma a yɛpɛ yɛdɔ yɛ ba no irrespective of the child's behavior yɛdɔ no ɛfa ɛberɛ a ɛyɛ ɛne ɛberɛ a ɛnyɛ wɔyɛ sitie anaa ɔnyɛ sitie wɔwɔ ahoɔden anaasɛ ɔnni ahoɔden wɔwɔ sika anaasɛ ɔnni sika that is what we have to develop as parents ɛwɔ sɛ yɛdɔ yɛ ba no yɛ ma no with deeper love wɔdɔ a ɛmu ɛne nhwɛbea deɛ ɛtɔ so obie mu ne sɛ ne papa no ɛyɛ obi a na ɔyɛ forgiving father as a parent we have to show forgiveness yɛn yɛfom yɛgya wɔ soro da biara yɛfom nnipa ahodoɔ pii na yɛhwehwɛ sɛ onyame ɛde yɛn bɔne bɛkyɛ onyame nso hwehwɛ sɛ yɛde afoforɔ mfomsoɔ bɛkyɛ wɔn sɛ bɛyɛ a yɛn mpaebɔ mpo bɛtumi aduru n'anim that father was so forgiving sɛ deɛ ɛsi yɛ biara no wɔyɛ sɛdeɛ ɛnsie ne ba no wɔsi yɛ me sɛ wɔn koa no mu baako ne saa nɔma no ne papa no repeat anything wɔamake any reference to the past na mmom nneɛma a obetumi ayɛ ɛde aboa ne ba no ɛno ɛna n'ani ko ho nti he was so forgiveness ɛyɛ adeɛ a wɔsɛ yɛhia ɛwɔ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ɛna wɔyɛ so patient wɔyɛ obi a na wɔwɔ abotire da biara no n'adwene mu no na ɔretwɛn sɛ da biara no nyame pa abɔfra no ɔbɛsa aba nti wɔyɛ so patient ɛkɔpem sɛ abɔfra no kaa sɛ wɔmfa n'agyapadeɛ ma no a wɔnwu yɛ nyinaa no wɔyɛ so patient sɛ wɔtie no na afei wɔde maa no deɛ wɔsɛ yɛsua sɛ yɛ patient ɛwɔ yɛ ma no ho ebi bɛyɛ sitie ebi nyɛ sitie ebi wɔ hɔ a wɔyɛ baako pɛ ɔnyɛ sitie nanso yɛnyɛ patient yɛmmɔ mpaeɛ yɛmfa ne hyɛ awurade nsa yɛnsrɛ onyankopɔn akwae yɛnni ma saa mmɔfra no yɛma yɛaba mu yɛntɔkɔ so na onyankopɔn ɛbɛyɛ n'adwuma ɛwɔ ne berɛ mu deɛ ɛtɔ so bie mu no sɛ acceptance
ɛyɛ part of the principles a yɛhu fii saa papa yi mu wɔgye ne tom a woatu wohu sɛ wɔba no wɔde anigyeɛ ɛna gyee no yɛn nso yɛnyɛ mmɔfra no ntom yɛgye wɔn mo tom a ɛbɛtumi aboa ama wɔn ani aka efie yɛgye wɔn mo tom a wɔn kɔ koraa no a wɔn nim yie sɛ biribi pa bi nso ɛwɔ fie ɛtɔ so bie mu no fa ahodie yɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ nom onyame ɛma yɛ fa ahodie onyame ɛma yɛ choice to take decisions ne ade ɛduru berɛ bi na wɔka asɛm kakaka na abɔfra no nti a ne fa ahodie no woyɛ dɛn wode ma no wontumi ɛnhyɛ no so ɛnyɛ no ketee sɛ kyinkyini a adeɛ wɔ yɛ a na ɛwɔ sɛ woyɛ ɛnyɛ sɛ wokura sekaa de ato ne mmiri mu a na wɔhwɛ nyɛ saa asɛm na mekyerɛ adeɛ bi a woka na afei woakyerɛkyerɛ mu akyerɛ no na afei wɔ so ɔntie na deɛ ɔpɛ sɛ wɔyɛ no ɛnyɛ sɛ wɔku ne ho a hwɛ na afei deɛ wode fa ahodie ma no wɔ mu a ɛyɛ yie no yɛno nso wayɛ deɛ ɛhu fii saa papa yi ho ne sɛ wɔwɛ kame ne ba no in celebratory attitude wɔyɛ obi a na wɔma no akwaaba na afei ɛkyerɛ sɛ waba ne nsɛm paa ɛna wɔde gye no anigyeɛ kwan so na afei wɔboa sɛ bɛyɛ a ɛnɔɔma a ɛbɛboa na ne ba no wasɛ si yie so ɛno mmom ɛna na wɔhwɛ wɔyɛ obi a na wɔwɔ empathy ɛne understanding ɔsɛ yɛhyɛ no nso as a parent no yɛnyɛ nipa a yɛbɛtumi de yɛn nan ɛsi yɛn mma wɔn mpaboa mu ne yɛhunu wɔn haw ne yɛate wɔn ase ɛwɔ kwan bi mu ne yɛde yɛpɛ yɛnigyeɛ deɛ ɛbɛboa yɛn deɛ ɛkɔn dɔ yɛaduane a yɛpɛ yɛn nnwom a yɛpɛ yɛ television program a yɛpɛ ɛne yɛn nneɛma nko a the choices ahodoɔ a wɔn make including the school ɛne the choice of course mpa a akwadaa no pɛ sɛ wɔyɛ kyinkyin a mepɛ sɛ woyɛ wei sei ɛwɔ sɛ yɛyɛ nteaseɛ yɛ show empathy na yɛ listen to saa mmɔfra no na deɛ ɛtɔ so bie mu a meka aka ho ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ nnipa a yɛbɔ mmɔdene na aberɛ biara no so yɛbɛtumi adiili ɛwɔ nyansa mu ɛwɔ yɛn mma a wɔn ɛboro baako ntɛm ɛduru berɛ bi a ɔtan rivalry ɛtumi ɛba mmɔfra ntɛm na yɛamfa kwaa bi so ansiesie a saa ɔtan a ɛba wɔn ntam no ɛtumi nyini na ɛyɛ kɛse na afei ɛtumi saa adeɛ wɔn nyinaa wareɛ nyinaa no na saa ɛkam no ɛda so da hɔ yɛhwɛ ɛberɛ a abɔfra no ɛsan baa fie no Bible kyerɛ yɛn sɛ na ne ba panin no wɔda so som ne papa nti wɔwɔ afuom na ɛberɛ a wɔba fie no ɛna wɔtee sɛ ɛnwom ɛne dede ɛne asa ɛrekɔ so ɛno nti ne wɔnte aseɛ wɔfrɛɛ ne papa asomfoɔ no na ɔsɛ na deɛ na ɛrekɔ so ɛwɔ fie no ɔsɛ wonim deɛ sie nyinaa sɛ wo nua no wabɔ ɔkɔɔyɛ no ɔfiri baabi a ɔkɔɔyɛ no aba na wo papa akum ɛyɛ nantwie a wadorɔ saadeɛ no ɔhu the fattened calf wɔn nso use the same definite article no ɛkyerɛ sɛ there was one nantwie bi wɔ hɔ ɛno ho asɛm na ne wɔka na Bible kyerɛ sɛ ɛberɛ a wɔteeɛ no ne bo fuw yi na wampɛ sɛ ɔbɛkɔ fie ɛhɔ na ne papa no ɛkɔɔ baabi a ɛwɔ no ɔno nso kɔɔ ne nkyɛn ɛkɔ korɔkorɔ no ɔno ɔsɛ me ba waa wonim deɛ mewɔ nyinaa ɛyɛ wo dea na wo nua yi deɛ wɔwuyɛ na wɔanya nkwa ɛno nti ɛna wɔ sɛ yɛnya anigyeɛ ɛwɔ ho wɔde wɔdɔ ɛne ntoboaseɛ ɛne kasapa ɛkasa kyerɛ ne ba no ɛno nti ne ba no ɛte aseɛ na ɔne no ɛbaeɛ woanya ɛkwan a wobɛfa so a ntɔkwa ɛne ɛyɛ ɔtae ne competition basabasa ɛba mmɔfra ntam wonim company mmienu bi ɛwɔ ɛyɛ yɛwiase ɛyɛ popular sporting brand a ɛwɔ hɔ baako ɛne Adidas yɛwɔ Ghana no yɛka no Adidas baako nso yɛ Puma ne Adidas no ɛyɛ company mmienu a wɔn nyinaa wɔn wɔ ɛyɛ Germany ekuro baako mu ɛna wɔn nyinaa headquarters wɔ wɔn a wɔtee saa ekuo mmienu nyinaa no wɔn yɛ nnuane no mmienu a wɔn yɛ abusua baako na deɛ tie ne sɛ yɛfrɛ wɔn Dasless brothers no na yɛfrɛ baako ɛyɛ Adolf saa Adolf Dassler ɛna ne nua panin no yɛfrɛ no Rudolf Dassler na wɔn ɛte company kɛse a wɔn yɛ mpaboa ɛma yɛsi akan sɛ ɛyɛ emirikatuo ɛne akansi ahodoɔ no nyinaa ɛnti Germany ɛne wiase afa na nyinaa no saa berɛ no ne wɔn adwuma a wɔn de ba wiase no ebi ma ada wɔn mpaboa ɛne yɛde yɛ sports Olympics games ahodoɔ a yɛkɔ nyinaa ɛno na ne yɛde kɔ na ɛduru berɛ bi in the 40s no na ntɔkwa ɛbaa wɔn ntam ntɔkwa baa wɔn ntam no company ɛyɛ number 1 ɛwɔ wiase no obiara yɛ n'adwene sɛ saa na ɛteɛ deɛ obiara nkyene deɛ nti onua ketewa no a yɛfrɛ no ɛyɛ Adolf no ne nickname no wɔfrɛ no Eddie
nti edi no ɛto ne din because the other name no yɛ Dassler ɛna ɔde edi no ɛna ɔde das no ɔtwa ne ɛfa ɛna ɔyɛ no Adidas ɛna ne nua panin no ɔno nso so deɛ no yɛfrɛ no Rudolph most of the time no ɔmo frɛ no Rudy ɛna ɔno nso yɛ n'adwene sɛ ɔno ɛnam sɛ ɔno de Rudolph no ɔbɛfa Ru na ɔde ɛyɛ da aka ho ɛna ɔne deɛ ne company no yɛbɛfrɛ no Ruda akyire no ɛna ɔde sesa no kɔ deɛ yɛfrɛ no sɛ Puma ɛwɔ hɔ a ɛnɛ companies no nyinaa ɛwɔ hɔ no mu saafoɔ yi mpaboa a wɔn yɛ ɛne ɛnɔɔma a wɔn yɛ no deɛ ɛyɛ nwanwa ne sɛ ekura na wɔn Germany no yɛfrɛ no Herzenhora saa kura a ɛwɔ mu no na nsuo ɛna ɛtwa ekuro no mu ahyia ɛfa nipa wɔ ha ɛna ɛfa nipa wɔ ha obi ate ne company no obi ate ne deɛ wɔ nsuo no the other side ɛna ne nua deɛ nso ɛwɔ other side ɛnuanom company yi nyinaa yɛ akɛseɛ ekuro mu adwuma akɛseɛ a ɛwɔ hɔ ɛne saa adwuma mmienu na sɛ wowɔ saa adwumakuo baako mu a ɛni kwan sɛ wotra nsuo no ɛbɛdi dwa ɛwɔ the other side obi hyɛ wo nan ase na sɛ wohyɛ Adidas a ɛni kwan sɛ wɔne wɔyɛ dɛ ɛkasa saa na wohyɛ Puma nso so a ɛni kwan sɛ wɔne wɔ kasa wɔtan kɛseɛ a na ɛwɔ anuafoɔ mu no ɛtoa so wɔn di dwa ɛyɛ saa wokɔ baba ɛno nso ɛyɛ saa wotumi nkɔware obi a wɔyɛ adwuma ma Puma ɛyɛ kurom asɛm na ɛyɛ kan ɛyɛ real story asɛm a ɛsie na afei ɛyɛ nokorɛ wotumi nware obi a wɔte saa ɛfiri sɛ na anuanom no wɔtan kɛseɛ ɛda wɔn ntam saa wɔtan no ɛkɔɔ so a ɛma ne spreade ɛfa kuro no mu ɛne adwuma no mu mfie bebree ne maame ɛkɔ sɔpɔɔto ne nua panin no ɛna ne nua baa ɛkɔ sɔpɔɔto ɔno nso so ne nua kumaa no adwuma no ɛtoa so a ɛma wɔtan no ɛkɔ so yɛ kɛseɛ na deɛ awerɛhoɔ ne sɛ ɛberɛ a wɔn nyinaa wuwu 1970s mu no yɛsie wɔ wɔn no wɔn ankɔ so a ansɛtele wɔn difference ntɔkwa no ara no saa na tie nti yɛsie wɔn no yɛsie baako the other end of the cemetery ɛna yɛsie baako nso ɛwɔ the other end of the cemetery wɔn ansɛtele wɔn differences ɛyɛ adeɛ a ɛhyɛ aseɛ na afei wɔn de yɛ adwuma ɛma ɛpae ekuro mu ɛpae adwuma mu ɛpae awareɛ mu na afei ɛtoa so saa abere korɔ no mu no ɛyɛ 1960s a weinom deɛ no atoa so wɔ 40s mu no 1960s na ɛyɛ adwuma baako a yɛfrɛ no Nike ɛyɛ wokɔ Oregon a ɛhɔ ɛna ɛno so hyɛ aseɛ anuanom a wɔn hyɛ company no aseɛ no ɛyɛ very big sporting brand a ɛwɔ hɔ ɛna wiase nyinaa bɔ ahodoɔ jersey ahodoɔ ɛne mpaboa ahodoɔ a ɛwɔ hɔ nyinaa no yɛnim yie sɛ ɛyɛ Nike ɛna ɛwɔ hɔ a wɔn ɛde di dwuma saa 1960s anuanom a wɔn hyɛ aseɛ wɔn nyɛ anuafoɔ wɔn hyia wɔn da the agreement a wɔn hyia a wɔn de hyɛ wɔn adwuma no aseɛ no ɛyɛ handshake ɛna wɔn de hyɛ aseɛ wɔn nyɛ maame ne papa baako ba wɔdɔ ne nkabɔ mu a wɔn nyaeɛ no ɛbɛ overtake company a na yɛfrɛ no sɛ Adidas ansana ɛyɛ Puma ɛbɛba no na ɛwɔ hɔ no ɛbɛba overtake wɔn sika ne nneɛma a wɔn nya nyinaa ɛbɛba overtake yɛ ɛno nti sɛ wode nkabɔ mu ɛyɛ adwuma a ɛyɛ yie sɛ wɔtae ɛwɔ wɔn ma ntɛm a ɛwɔ sɛ wofa kwa so esiesie ɛbrɛ a wɔn susua no ɛma no ɛnkɔ anim yɛhunu sɛ mmɔfra yɛnya anidasoɔ sɛ sɛdeɛ ɛtie bi a sɛ bra no ne abrabɔ no nkɔ yi a ɛberɛ bi bɛba onyame ɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ ɛno nti ɛnɛ deɛ mede gya wɔ nyinaa ne sɛ agya ne dɔ a ɛni hwehwɛbea no agya ne dɔ a ɛni awieeɛ no agya ne dɔ a ɛyɛ sononkoɔ no ɛyɛ wɔ dɔ a ɛfiri Onyankopɔn hɔ ɛyɛ wɔ dɔ a yɛhwehwɛ sɛ yɛn nso yɛnya ne yɛreflected that deeper love no ɛwɔ mu sɛ the prodigal son no the story no the father represent our heavenly father but at the same time no as a parent no ɛwɔ sɛ esua deɛ na ehunu ɛkwan a yɛbɛnya wɔ dɔ kɛseɛ ɛde ama yɛn ma deɛ esua no na awɔtwe nyinaa mu no sɛ wobisa me sɛ emu deɛ he paa na ɛso emu deɛ he paa na ɛyɛ effective emu deɛ he paa na ɛbɛboa as a parent na watumi ayɛ biribi de aboa ɔbaa deɛ aka ne nyinaa no mɛka sɛ yɛnto mu the most important one ne sɛ yɛbɛyɛ loving parents because yɛyɛ loving parents a ɛmfa ho ne sɛdeɛ ɛma no so tie yɛadwene yɛattitude towards them ɛkwan yɛ pɛ sɛ yɛboa wɔ mo ɛkwan yɛ de bɔne kyɛ ɛkwan yɛ yɛbɛbɔ mmɔden ɛde yɛn ho ato hɔ ayɛ bridge ɛde ama wɔ mo ɛkwan yɛbɛfa so aboa wɔ mo biara no we are so willing to do because we love the children not because they are doing good not because they are doing what we love but because God has put that love in us no we want to extend that same love to our children ɛno deɛ ɛyɛ kɛseɛ
ɛno deɛ sombo ɛno na mpɛsɛ mede gya wo momma yɛnsua agya ne dɔ a ɛni awieɛ no na yɛmfa bi ɛnɔ yɛ ma na yɛmfa bi ntena fie na yɛmfa bi ma afoforɔ na yɛnhwɛ yɛagya a wɔwɔ soro na afei wɔyɛ baabi a ɛyɛ ɛde ama yɛn no yɛnyɛ bi nso ɛmfa ma yɛ ma na yɛyɛ ne saa ɛbɛhyɛ onyankopɔn ade onyam onyame nhyira yɛ onyame nka yɛn ho onyame mmoa yɛ na yɛnya ɔdɔ amapa ɛmfa ma yɛ ma ɛwɔ agyenkwapa yesu kristo din mu nti amen. Yɛn nyinaa yɛbɛsɔre no afei atɔre me nda akwanfoɔ nnwom 579 ɔdɔ ma yɛn ho tɔ yɛn. Mama Yamompaye, Yedimafo, Yaban Cassie, Omedera, Oyo Yamia, Oyo Odumfo, Nafe, William Brunu, F4, Evia Yadawasipi, so my Yaquanya, Nafe, Yanushia. Dear Slow, Yana say, Oyo Yamia, Oyo Odo. My answer is Yasa or Doi,
yɛnya bi ma yɛn mma yɛnsua saa ɔdɔ yi yɛmfa bi ntete yɛn mma yɛnsua saa ɔdɔ yi yɛmfa bi ɛma afoforɔ yɛfiri bɔne ɛne ɛnoɔma a ɛma yɛntumi ɛnyɛ deɛ ɛyɛ boa yɛn hyira yɛn mma na afei ɔmo nyɛ nhyira boa yɛn hyira yɛn mma na ɔmo nyɛ sitie deɛ ehia kɛseɛ wɔ wiase ɛne sɛ abɔfra biara ɔpanin biara ɛbɛhu na ɔde ne ho ama wo na wayɛ deɛ Onyankopɔn wɔpɛ yɛn no ɛne the most important thing ɛno nti deɛ ɛsoro nyaa sɛ boa yɛn na yɛntumi mɛpie w'anim boa yɛn ma yɛn nso aba ɛwɔ wo nyame wo mu ɛne w'adwuma mu ɛne w'asɔre mu deɛ ɛsoro nyaa sɛ kɔ so hyira yɛn na bɔ yɛn ho ban ɛnɛ ne daa ɛwɔ Agyenkwa pa Yesu Kristo din mu nti amen. Amen.